in the name of Jesus. Jesus, my God. The person who saw you serious. What's that? Obichimi giant son. At the corner of the bed did no. We jai 3 months. Na corner de didn't work. We timon me a swan. Amen. Or no me a bona bomo. Because hey Kwaku, any that day, what was your Johnson was yeah. Amen. Amen. What to me jai. When you delivered was so a leaf. Peja on saman. Peja on sa. The person o yiro. What you me so am amen. Amen. Say akono boni akono nsesu tieni yesu nso say Paul ne kan was one na wo yesu Kristo dia no abo honam hoyi ne ne nsesu dia na akono dia asomia peja onsa kasa Jesus Christ akono sameso me say Kristo for your problem no last a free hour suffer so a betin shoremass. Yes, the problem Christianity have is last. Yes. What you show me pray amen. Amen. And to what you saw them what me twempana wa saw them what you saw them what twempana wa saw them what you say. Yes. And then we say papa Paul say papa me pe mintimi boni am pe na me ye na you fit ya to so we say na nyam na me ye bio na boni a etimi mu no boni to you can't commit sin. That's right. Me no Ghana ntimi huruma me hurubi. Yes. I didn't tell my young man bedroom and no baby into my out to say so for say we am prana. You need to deliver yourself. Jesus. You need to deliver yourself. Jesus. And you say J woman a bedroom. Baby I want spirit of gospel you do bedroom gospel to no want to. No. Peja on sama. Jesus.
So for me person yes you can obey me more than me. But until you deliver yourself. Jemeso kasa amen. Amen. Spirit na tumuno. Last in this will do. Page on sack. Kasa Jesus Christ. Jesus Christ. Akono omutimimu. Already bona Samuel. Jesus. Tieni afa wadwene obebɔ mpa ya fa ho. Yes. Ekura wo kra mu o control soul into okra ne ne ho e control body into body ne ne ho obebɔ mpa ya akono biara akasa trawo akono biara edu kra so akono biara afa wakoma domom awurade tona sa Yes. The catcher was my pump by 9:30 to 10. To me watch me when ye. Me on 9:23. Yes. Peja onsa. Ti assembly awiye bre won. Se wanya bibi se anhuna. Obanu nam asafo mu akase wo ye nyankopon ba. Nso no wa yira. Obayira. You call some of my catcher men not down. And Libra crab and walk on some gym. And Libra Bible says Libra cross I am on some. And overcome some gym. 10 years.
Peja on sama me. Oba bompaye. Wo sra Awurade. Sa akono anyinsa wo. And I won't. Yes. What catch Awurade say free na de kro akono na wanyinsa wo no. And I won't. Dabi. Kasa amen. Amen. So say akono no nyinsa wa. Oba wo bone. Bone ni wiye nyini pa. Ne ye bepon. Ya ne enda ye pon. Yes. Ya makwa makono nyinsa ye bio. Oje me so amepa amen. Jesus. They say the ama Christopher bread now. Oba bompa nyame wontie. Obetua fra no onye so. Bibi yawo eba yawo. Oba so da yem predu na nantwie saw. Ni nyina ne sai. Honam ne ne nseso de ne nakono no wonya de abai. Enti Awurade hu se wo ye ne de. Jesus. Honam ne ne nseso de ne nakono no umo na senu yem. Yes. Ti Awurade hunu se wonya ne de. Amen. Amen. So what you are doing, I say? Yes. Baby, how am I worrying? I'm the corner and worrying. Last in the war banum. On also last in the bewonum. Omi and you delivered into a class or some friend party. What's it? We got to get now sympathy. Jesus. Peja on summon. Nyame homigu memo Sama wokwa fofo na mayanya na amado ne awu na mayanya Namado Niyawo Nyame homegu Nimo Yochoyro Shame wokwa Fufu Ayampero Apenya Amado Leawu Hodo Nama Yonia Amado Leawu Hodo Nama Yonia Namado Erode metra wonchai Oikasio metra wonchai Amadani awudo Amayani awudo Erode metra Amadani awudo Amado Amayani awudo Oikasio Amadoni awudo Adoni awudo Amayani awudo Mese na watwi Jesus. ade a ye dili etia aye last. Amen. Peja wonsa. Yes. I'm so say nsuo pete. Jesus. Kasa Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Last year from the domum. Last year from the domum. Achichere me. Achichere me. Edim so. Edim so. Already son of man. Already son of man. Already son of man. Already son of man. Son of man. Son of man. Son of man. In the name Son of man. Son of man. Son of man. Son of man.
Yes. Kasa kono huma utimi mu. Akono huma utimi mu. Oh Yesu Kristo di. Oh Yesu Kristo di. Here. Jesus. Akono huma utimi mu. Akono huma utimi mu. Oh Yesu Kristo di. Oh Yesu Kristo di. They were done war. Yes. They were done kankabi. Jesus. They were done apotro. Jesus. Obi hu hwani mu a. Ohu ni se bibi ni na mu. Oni a manifesti mani hunu. Yes. Se bibi ni na mu. Jesus. Oni se obi se po ntimi nkada. Pa. Se bodam fo kra jiga. Eko dware satade yi ni tiri ho no ba sere pa wan kada bi ne nyina ya spirit no a yes kasa last pieko
pieko. Oh Yesu Kristo di. Oh Yesu Kristo di mo. Kasa kono hom. Akono hom. Mi hia o me ni padua mu bi. Ya o me ni padua bio. Pie. Pie. Oh Yesu Kristo di. Oh Yesu Kristo di mo. Pie. Pie. Jesus. The future kono. Jesus Christ. Jesus Christ. To me a last. To me a last. Awurame. Jesus. Ejamama hom timimu. Ejamama hom timimu. Akono hom timimu. Akono hom timimu. Anibra hom timimu. Anibra hom timimu. Jesus Christ. Jesus Christ. Me hear me bio. Ompie. Jesus. Yes. Oh Yesu Kristo di. Oh Yesu Kristo di mo. Pie. Jesus. Obi o ti aso dem. And so last of steel. Krono ho akono. Etinimu. Yes. Hunam fam hunamu anibra. Etinimu. Yes. Jesus Christ. Jesus Christ. The entire Medina wa American Jesus Christ in Ghana ma catch them. Was say me dream mo be san yarwa. Yes. Christo Yesu dream ube to the abai. Jesus. And to use that name, yes, you be delivered. Yes. What you show me amen. Amen. Cause Jesus Christ. Deliver me. Jesus Christ. Jesus Christ. Deliver me. Deliver me. Afra konomo. Akonomo. Akonomo. Akonomo seswa. Oh Yesu Kristo di. Oh Yesu Kristo di. Pie. Jesus. Ewiye bremu ne ye wono. Se mredodo a ewiase ebiebie ani no. Sa mre krona na Awurade nso bie ne manso de ani. Oje me so amepe amen. Mredodo a wiase ade honam fa kono ewure nipa no. Sa mre krona mu na Awurade nso hodo ewure di pebi. Chano nso. Amen. Amen. Enu obi ana pene de ya no so. Obi o wa wo preach, ye preach kura na obi timi ka. So for Awurade uhuna too much. Ya wo ye na na ka so Yesu ba obeba nko abedu. Uhuna ye. Ya me enya home kakra. Oh. Amen. Amen. Let's be friend. Last Sunday I point of friend suffer. Said you were preaching there yet, but you know, Baman fu hudodo. A radio in Yamayo, and I'm saying, Sana animal. Sana animal. Peja Sama. A trapper and a chow, a queen of Faso Banner, a friend and you be delivered. Deliverance. What's a chow choir, a Faso a bar. Because you need to be a beer swatter over home pie. Jemeso amen. Amen. When you say TV it's me my last round. Tina mebo boni nyina so a kire. TV videos. It's me the last round. The wani hwe no na wura. Reading lovely books. When you so bit me kind wo maybe say na spirit be apie. Ekosem. There were so many books and the console call. Yes. There should be present. A then or the present or recite a book or recite works. Yes. No spirit in a
China, Yamaya Toma. Matcho Quay, a Faswa Eba. Macon step by step. Now, me yet me Joshua deliver. What you may swam a pair, amen. Which you swam a pair, amen. Amen. But what am I say? So we have video. Nasama Nana Mama Brown a kiss will be a year free. Obeshe. The day na beba wadwin. Akono beba wadwin. The day na beba wadwin. We dey won kwa wo hyedem na wo hwe movie. Yemfa ne se wo hwe obi ti se sa kwa we Van Damme. Van Damme so a type of actor or type ma won film. Real or for prostitute no twa omoka. No ma dani etwa. Only James Bond. Fine. And this all to one hour 15 minutes or never for ban or film no so na then about wadwin. Bibi beba wadwin. Amen. Message. You be so many things at the last ewura. You be deliver but one who can first urawa. What you must amen. Unuru hana say urawa. Because last were faster than Lucifer. Were strong. I saw them what they were. I saw them puppet in this what it should be. I saw them. For me, I'm a diacro. Peja on sack. What a person will have your who drew water. Indeed, Omaya said, Mimi WhatsApp, and I'm a cement. Omaya, I'm a dear, I'm a cement. Into WhatsApp, Omobi, and the Fakor. No, my dumono. The fact, what is a brutal for the course, no? The react, your dumono. You know, be any WhatsApp view, maybe WhatsApp when I be at the Fakor. You call react, me no be any casa fra phone or so. Namanon casa won't mean fra. Jai. Facebook, one corner baby, a canasson or the other. Phone. What's a phone? I'm a baby. I possess it. What's why Bassa? Yes. By her phone, so you may go so. A bad than what you may deliver. And no could delete me now. Amen. What you may swam a amen. Amen. Shall you may go to her no more at that phone so. Nyoma dasho opa so ye delivered enti ameka say na me deliver obi a yes atena ye tena wo wi a na fi deliver wow penu ko fi akoto aso na sa o je ma so amepa amen amen asampa na me ka tro no on sa me keke huhu pono books obi tira computer ho a okoba bi a eye sexy eyin kwa download niama oko download ayi pono na sam ketewa what ho titiri ni wo ma wa brochine no otimi so pono sa na na yira da no ti akonyom no otwetwe ne be ma kwasia amen no why did you say why you are pollute yourself, you are destroy your career, haven't the bow. Satan may say at last when you're so powerful than Lucifer. The Lucifer there when you do my ne dia nada obedada asa na juma sa when you jum tuni na juma sa the way you juma no your last. The way you juma you bring why you juma from Adam redeem abesie pension. Why you to me beat Lucifer na be Satan. I want to meet you for my ancient some jib. What you must want amen.
pagya wo nsa ma me na yesu ba asase so nti wanhunu ma wanhunu nneɛma wɔ asase so yes satan de aduane sɔ ne hwɛ wɔde sika sɔ ne hwɛ ɔpagya ne gyina abansoro a wɔkyɛɛ wei so ɔsɛ gya wo ho hwe fam ɔsɛ so get away from me satan wakyerɛ sɛ nsuo awurade onyankopɔn anyɛ deɛ bɛn ɛhwɛ ɛfiri sɛ bɔne bi ntimi nsuo onyankopɔn anyɛ dɛn ɛhwɛ wogye me so a mepɛ amen wode agyina mu no di nkɔmmɔ pagya wo nsa obi gyina mfimfini hɔ adi nkɔmmɔ saa deɛ ɛyɛ nyina ɔnyɛ bi oni haw bɛn ɛkyerɛ yɛbɛtu yɛ boase akɔ no 1 ɛkyerɛ kora de mewie a mambu abusa question nsa no mɛtake 1.5 hour kyerɛ deɛ yɛwie a question 30 minutes yɛwie ne yɛde mpaeɛ no ɛne deliverance na bam wogye me so a mepɛ amen yes asɛmpa na maka kyerɛ wo no ɛkyerɛ nsuo tɔtɔ nadoa memɛba pagya wo nsa tiɛnie wobɔ mpaeɛ bio na waka kyerɛ awurade deɛ last atwena ma na bɛware wɔ sunsum ɔmo so yɛ part of it bere bi a ɔno bɛda bia no ɔinjectew ɔde akɔnnɔ no yɛ deɛ bɛn ɔbulaw bere bi a wobɛdidi wɔ nam yɛ possessive bere bi a honhom bi ne wobɛda no ɔinjectew ti asɛm no yɛ pagya wo nsa wobɛbɔ mpaeɛ aka kyerɛ awurade sɛ spirit biara a wɔyɛ wo kunu spirit biara a wɔyɛ wo yere sɛ wɔyɛ nsuo sɛ wɔyɛ bosom sɛ wɔyɛ bayie awurade mmerɛki ne no bɔ nsɛm no bɔ mpaeɛ Wari zime na da wele furu mo, ho biara na da wele furu mari de de de, wa na da wari break mama e wele furu mo, ho biara wa wari mo, e monche, e we ti sadre mo, e monche, e wele furu mo, jime, wari de de, wa na da zime, wari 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 zime, ho biara wa wari mo, e wele furu mo, wari break in the name of Jesus. Jesus. pagya wo nsa wobɔ mpaeɛ bi wɔsrɛ awurade honhom aduane die deɛ nam mu abɛwura wo aduane bi a de ma wo di wɔ honhom mu awurade nye mfiri wo mu Yes. obi a honhom aduane die na ama saa spirit na bɛwura no amen onu obi to nsa didi one day physical efiri saa brɛ ne ko didi honhom mu abesi Me am say. pagya wo nsa ma me Yes. kasa Jesus Christ maka kyerɛ wo sɛ wo didi honhom bi warewa amaka nsɛm sɛ God spirit tiw mu na aboa honkonkoro no a wɔtiw mu ne wɔkɔe ɛna spirit bi bira waduane di ne wɔkɔe na honhommɔne ne wobɛdaeɛ Yes. wɔkara no ɛyɛ satan dea nti last a control last ma waduane di pagya wo nsa ma me kasa aduane bɔne biara yɛde ama ma di wɔ honhom evil spirit afasoɔ ɔnyame ɛde akɔnnɔ wura me Jesus. anano wei kuro wei tapa ɛba news obi kwa dɔ ne ba bɛɛma ya ɔne ne ba bɛɛma ne da more than 3 years ɛne da nko a
adwaase wɔne ne babarima wo wɔne ne babarima maame a wawo ne babarima wɔne na da 8 times adwaase kɔmɛsi ya kyɛ sɛ ɔtwe ma ne ba na ama nhunu ɛnwanwa akɔnnɔ wɔne ne ba ne ne dwareyɛ wɔne ne ba ne ne da Jesus amen ɔno ane yɛmba o awa no Jesus wɔn a bɛka so ɔyɛ bayifo nyɛ bayie ɔso kyɛ bayie pagya wo nsa wɔn sɛ obi gyina no ɔka n'anum nsɛm a wosi yee wɔ bayifo wode ano so kyɛn last ne ho kyɛ bayie mesi yɛ wo ho aduro ɛna ɔkɔda a ɛna bɔmɔɔma deɛ nkye gyeme so kasa ama ɛkyena bɔ sɛ sa akwankyerɛ de fa toam sɛ si bɔ abreki sa abra gyeme so ama me na maame yɛ firi o me na maame yɛ firi ɔbaa bi interact me nso me interact obi na me interact wo kora wo yare wote sɛ deɛ wontimi ntra nyame ayɛ madoma o makɔtena pia maamofoɔ kurom Côte d'Ivoire mahwe ase na ha amen bɛgya nsama Côte d'Ivoire mantwe mpra wɔ hɔ da o na me sika no menya bi di ne mabɛtwe mpra ma adeɛ akye wɔ abɛgye me hɔ sika kɔtɔ aduane Jesus bɛgya nsama me hwɛ obi nso wɔ hɔ a hia no nso ɔbɛtwe mpra no nyɛ ɔno awo ɔde obi bɛɛ te bɛbɔ akɔyɛ ayesɛm my God kasa Jesus Christ aduane bɔne bi a madie ɛwɔ sonsom mu ɛwɔ honam mu akɔnnɔ nya kwan awura me awurade yi firi me mo in the name of Jesus akɔnnɔ biara aduane bi a madie de akɔnnɔ awura me another you free me more, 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 another you free me more. Aduane bi amadie, adi akɔnɔ awurame, another way yes more. In the name of Jesus, sunsun aduane, wɔnam fam aduane, adi free me more, another way yes more. You free me more, another way. In the name of Jesus, what is it? Another is me, another is me, another is me. What you free me more? Yes, for them all. Adiani Biala, Madue, Susu from Adiane, when I'm from Adiane, Adiacona, in the name of Jesus.
in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.